Nana Akosua Bruwa to the court one Nana Monsiedo. A breast son yesa busua emma atena konwa Dompoase. Ene Nana kitichi painting ede no tumpem eboam ye Nana ekwane kura ase. Yede nkata che na kwawie yo eno nti na emma abusua ene atena konwa nyina ede na ase emma mpanifo adehye. Titire ne ani ntie fira chichiri benche ye eba ede wani onyam beta achiri. Abusua yensi yesie ne kaje ni aseda o eno nti wa hoode ade bebo aye unim de usika ene mposa butwa akwan baaye. Abusua ne emma atena konwa se wodase na mmom nam na akwato su konkro bi esebinom fi se wacheche won ho were eno Akosua Bruwa wadi kan aduomo ne wachiri ye mmom emmai se owo to ade a obi antobi ne danse boa odi obi abekọ kire se ba ma owo amfanani ato obefa ni papa ente se de koye eno na me ehu sampa ni papa ncha saase so anka no Bruwa ade ankotro na nanom nse do sen eno nti wase wade na ase de ma obi a mo amoba ye beboa ye bia no wantumi ama wafiafie eno nti sa wotin kra ya na ye naase kofi amoja nsame ba ya abusua emma Dompoase na konwa na nakitichi ya painting ene semensemo epiao